attention TV said ye dada ye no ensem bi atwagu e social media so de anika e na ye de every na abemu abi woko school watro ensem bi e de amane maame na krata watro no emu ensem ene say womu ba beye awade enti beye ne maame wonto eye coke 1 liter kesipa na ewum no enfamre ne madam aye frɛ no Mrs. Apia ena fens wonto series biscuits onfa ne iPad ensan embra school mu ho ema no na biscuit ni series drinks ni nuane ahodo awode e ka ho no wo bedi bi anapa de e ka no breakfast no na wasan di bi lunch na abemu a Oswald wasi ehia sane maame e na koma so ade a watwa ne krata ni mu nyina ema no esan se exam sa wo mo twa na nso hwa wo mo twere ya ade a wa ya ade wa bɔ ne ho moden watene maame anim e wo ni school ni na teacherfo nyina anim wa kyerɛ na teacherfo se ne maame etiti ni yie ne maame ehwɛ no e ma ne ye ne homework esua ade enti exam sa wa kyerɛ no sɛ de wa pass ne de ne maame anya sa de we amfa amana obedi ne maame ho ya opa enti hwɛ e na ne maame ankwati sa ne nsɛm yi e ma ɔno Oswald e ne maame ho yawo ensem yi o maame no na nani kan yie pa enti wotwaye e de beto social media so na no e na nante ya na ensem yi nante ya Ghana fo bi nsam o mo kan se abemu yi waye ade na de enti a waye ade a aso mani yie pa ne se wantwa ne teacher ni o kire na de Mrs. Apia enya na wahu se teacher ni no wo abada e kire na de yie na kire o kire na de yie ni kan ho bi enti na so hwe no wotwaye enti ne maame e de na wade ne ma ebre na wonfa sa coke 1 liter embre teacher ni ensem ya ya hwehwe ne sra ni abase wonwum tuni Dennis nana dwamena ni din eni kidi se de enyina ye nim no ya de abrante obo ne homoden enwum to adwuma ni enkwara apene nwum pa se ne nwum ebi tofoma na enkwada nyina esa ne nyina aye ensem bi aye ni kasam na abrante ne nwum ba kwa wo bo a ne enkwada esa yie pa ye enjoyment no ai eno de e ya de enkwada epe yie pa abrante yinsu enya sakrata yi bihwem no se abrante Oswald e wo hu se wusa na so se watimi enya abadayem atworo ensem se agukrata aso amaame so famre wa wade a wantwa wuti chani enya de e ya de akidi se wobekwa akotonyum ewo awade na se wa abrante ni school ho de ama no enti kidi akopie mu ho akobonyum ama school fuo na sayie saa so na ensem beto omontin so KFC Ghana ha de ye nyina ye nim se eba no restaurant ana se didi bia ba kwa womo eton ekokonam eni enuane ni ice cream ankwada nso eni gihu ye pa KFC edi mu ntintima womo nso ekopie mu abrante ni school mu hobi na Finance Company Limited womo ena womo eye yogurt eni anoni ebebrebe a ekeka hu nyina womo nso ekopie mu wo school mu hobi asem yi aye eni kasem na manfo bebre na akasa fa ho na ne emma asem yi sese no attention TV yanso yasomu ebi ene se abrante no ne maame ewo mu se ade na wotwade beto monten so no ono de nani na se ne pa afiri mu aba nyina eba abefiri mu aba na so no wo se eye nani kaye se ne ba wone ne tie no watimi atworo ensem we ede ama no na ono maame no krampo de nani ka ene se ne ba ne etwere se wonhwe ena wan disappoint no esan se exam sa wotwere wa bone homodin yie pa we attention TV yanso ye fa sansem we so ede ato ena eni ejanom anim se ebeya wo musu nyamre ma wo mo manom nempo se awade time so na wo ba teacher ni ai wa nkasa ho hwe na wo se teacher ni wo ya ade a ha ho ntwen se wo ba ne ntworo fam no na emom no pe bibi ne fa ko che teacher ni se de be obenya badaye e wo ba ne ho na waso ni mu yi a wo fo bebere pesa adodo se ya awade time so kura na ne ba be kase yesi yemfa sem na amre suka anye ye ne yemma o teacher sem na mani nkosi ne ne ma ade ye ntwia ne ka ni nyina ne ntwa yi ye nim se teacher fo yi no A for apple, B for bed. Akola ise bed ni nyina no ya de teacher fo ne bre ansa no matimi a kire ye mana de na matimi a construct sentence mpo aka ne brofo kasa mu nti yenso yenhwe se awade time so se ya se ne Oswald wono twere ne ne ma wo pe atwe mu series ese ne madam so betimi the iPad about school series no so opekese won peketoa wape breakfast eno ni efiti 9 o'clock am ekosi 9:30 wo mu di na lunch nso start 12 ekono
wɔtwerɛ nneɛma a wɔpɛ nyina emu chocolate ɛne nneɛma akeka wo bebra wantimi antwa ne teacher ni Mrs. Apia enya asese Ghana fo nyina abɛda wo ma no a wo mo kasa brante ya yade na wofo yenso yɛhwɛ na edu awade a yenso yenye bibisa emfa emma a teacher for mo kyerɛ ye ma de na nkrata ne mu nsɛm ni bi ɛna etwagu attention TV so e nyabotre ne kenkan obehu sɛ de America ni nyabrante no hyehyɛ ne pepepepep na sia no nso no wɔtwerɛ sɛ maame exam sia yɛtwerɛ onim sɛ me bo me ho moden pa enti won so bɔ moden sɛ mate wani mu wo ye teacher for eni ye school fo nyina ya nim yi de won so obeyire ho na ne ma matwerɛtwerɛ yi nyina enyi ba akokora sɛ emfirim fa ni nyina ma me awade yi na me nyimani esan sama yire me ho asua ade yi na ensem yi a etwagu yi no social media nso nsem amanfo bi aka ebi enegu attention TV so a wo hwe ensem we no amanfo bebre na akasa fa na de ya nika wo mu attention TV ame asoma ye de brewo ene na na dwamna kidi eka aso bekwa akọ e wa brante ni school ho anokre so wode wo se ayo oyo awakọ akọ ye awade ni soronko kra e de ama brante ensam fofra aba ye san de abrewu biom e de se ukadafo omayi mu e yade omadoso yie pa enti aban ne ye se e yade a wompene so se ukadafo ebe ya adwuma wo mamu ntu wo ba betwa wo mu nyina e de agu se de ebe ya wo mu ntimi ni wo mu dwuma na no e na omanfo binom e ka se ebe ya anka won hyehyɛ mra mom emfa mo ukada ho ban Ghana man pani na na adodan kwa akufu adode enko e na adwe se wo twa ukadam na so yegyina ye beka ya 2020 campaign mu no Owura John Dramani Mahama ono ne gina ema NDC amanyoko no so ka se okadafo no entoma no de oba oyeba beye mra ama okadafo no se de be omu bedi so na Ghana fo bebre na kasafa ho se okada na yade a ekun amanfo yi nti beye a wo mu enyai se we si mitwam we so se me beye mra no wo mu nyina mfo omadwen kɔ ba ko se okada no de okɔ alata ya wo mamu Nigeria ho e de di ne dwuma na ye mamu Ghana hanum se de okada no yakwan kra nye na kwan nye no okada fo so mu ba no mu di speed ne time so ye mienu ti ene etu ya na ene do da baabi ubehu nyame fa saa mo ma no da sum na so enkwanhyi akoba behu no kwabana ne nan da ha ne nsa da ha ne ti da ha ne nyina yade a entwa yie na entwa yie ni mu no aso woden ni aso brache enti de ye me ma hie san ye Ghana fo bi ye hikurampo ne se wudi traffic mu a aso red si gina no a car se gina no okada ndi ondo ohunu ne ho so no da musronko enti wo betwam na pure water ni bi twam ana se school ni bi twam efise wa hu se aso red car se nyina gina bo no okada ipan na abonipa ni nya ya niema bi a enso ani na ni nyina nkamfua no na anu ada yesi baby e de gomwa akoti e wo emfimfim manten mu wahema ba ko ho e ade a wakọ ne krachi ne ho no so bi kọ ne krachi a wo mu de mu no e kọto wini ba abaya asabia e ho e na wo de ne kọto e wo mochire na so mu kwa akoyi no e ho mamene ne se ni okadafo ni ye han se be ya wo ha 100 a na no mu de anim e ne na pe sa no mu gigi amu itata ne yo e de ba baby e so wo mu de ne ba emrante we ho se de daada fie da wo mu ye no no wo mu kokoyi wo hime ya no wo mu e de ne ba na eno wo mu yiyi nkecha ene we di fa na we di afa we si mini mirika tu chan we so ogina wo me na me moto wa ho den me de ye sei we si me de me moto e de ye wo soro we ya premai fo de ye na ne wo mu challenge wo mu ho a enum ena fofia nto ata na ka bi nso so aso anu di frika so e besia akọwini ba ye sprinter bi enye nim se sprinter driver fo de ye wo mu de wo mamu ye nim wo man ye ba ni nkwanhia wo mu ya de papa wo mu ju wo mu cars ne kita mu ni di wo tikam ni driver ni e ko mirika sprinter na akwa se driver pa choto bo ase a obeka chosen ya den wona ba cha mi ka atwi wonu mi fie dodo ko amatwi ka na so no mu wi afiri se ya fidie e ne kita wo mu na fidie nso de kita wa bibia timisi eno ena driver ni so ano pe ono nso de betwa mu wo ni moto ne ba ko ekohia ye e ma enam so emo ono nso moto a wode kohia aka no esan se bo no ana wo mu a edi na chi ni dooso nti wo san de pi moto foforo e ma enam so e ma enipa ne de ba ko eto anananom e wo ensie do mienu nso ene prepare na de eye ya wo mu a wanka sa wo hwemfoni na ebe ma oye ma hyew eye krache ba ko no ka ne bo ne saa no okọ soro ebe hwe from emanam so ma sabi o mani mu ane hwe mu aba ne ntɔhwe ni nyina akohye de pia bonten a akoya re hosem yi ya asefim sem yi papa
se wo hwe saa emfoni ye twagwe na uridi amesra so de becheme esan se yade asie ne hu hia se yade ebre ona nso nya bihwe ne hu sade ye motokwanhia etie no wo kena bi no wo pentama kwadwuma anya wo se kwana kofuru moto sade tie bia ka no wotimu na se traffic no ano oden sen kura mpo na wobekwa akodu bebi akokwa akodu esan se wo bedu late no ya chance obe pre wo ho akwakotena moto so akwakonya nkwanhia no akwakohia wuwo enu momu die ebe ha adwen esan se wo ye Ghana ni me so me ye Ghana ni wo hwa abusuan me so me hwa abusuan nti wo pia wo koi wan kra se wo kowu na mo kraye same kwa ba kwa kope bibi aba ama abusuan anya bi adi na se wo kope bibi aba ma abusuan anya bi adi na abusuan tifie wo mo nka bi nhye mu ni ebete yese kwa amena kra se wo kono okwa konya nkwanhia e wo kwan mu na ase de be ye asefem krampo ne se bia na abusuan ati o na mom se de ensentwerefo beebi a ye wo hobi ye betwa de ya ba TV so e be ko social media na social media so ne ye be ko akohunu wa mu ni sabe wo na wadagya e da abonte ani pe hwesa de ye be ya asefem sem na wan kasa krampo no saman rebe ho enti attention TV ye de ye pemu yie na ye ka kire mu se wo kada no ewo musa wo tena so ye basahare so ko ba ntem de na nso nkwanhia ne doso wo be hu de wono twi wo no sabe no ahye ne helmet wo a wo ti akire no helmet no wo nhye bio na wo de akire nkwanhia ne ba wono wo betimi atete ne ho kakra na emu mesa nsa wo nhye helmet ntine bia na wo ti akobo ho sabe wo anwu a na ede yade e na ba begya wo so wo nkwa na nyina enti gomua akoti de ekoso e wo hobi a etwagwe wo mfoni so no krache no wono ena woda ho asabe ne ntohwemu aba nyina akohyede ya baido no over attention TV ha ye mema ye no mo ha bebre na ye o masefem ye wura ba ko wodo ye fra ni simo wo se sane ntohwe be pai se pade ne onu de nko nyamu a ko di firi mu anka ye san wontimi ntrasa azi so e wo mra ne niema bi nya adwuma na wiase de wo sika wo bi bia ne saade ne nko akudo nsuro no enya adwuma de wo ha bebre ne bra we makura mbu ukra namo a on feel confident e wo nan fufu anim e mo ahokeka woni ema bi mu no e brase yie pa enti no yesre se okada ne de enya se egu obi adwuma mo fa ncha ye na emu no nkwanhia na ade ba nipa etimi wo fra opreko pe no eno e na attention TV de mo amunim se ye dwene mo hododo ne ye domo ya pese de bia motena nkwam na nyankopon attention every soro emra mo so munim se nipa de ye pa attention tina de bia so ye bompa ye se nyankopon ani modom ene na attention no ye nsa ebeka bie enti bomodin se okada onkonkofuru bie na emfa akwanhia emfa no ena fe so woti kam na se driver no wo speed na ohwe na waka ni omuwa bomodin se wo begina car no sifiri mu wodi yesa wo ko hani kumase ni watua 400 cedis 200 cedis 40 Ghana cedis impo na wo hwa no waduru osino wadu nkoko wadu anyam na speed no ano ye den na wakoma mu ne entene wo se bia sa de krachi wo ko speed anhwa na kwan mu baabi wokwa akotwam egu abomodin ne sifom se de ebe ya wo benya nkwa na watimi ahwa abusua na odoma nkoma mbrode so emo a wo sa wo ba asasi su bra betwa se bia na ye duokono no wankwa nkotwa so ewadue no attention TV suni bomode sabe ko Facebook na wa like no follow yen YouTube subscribe na like na subscribe ya ye din nsam ne beto ho ma wa na edon na bo na wetimi enya bi ahwa aka akira afofo nti ka kire wonua na anua bi so enka kire wonua me din di oba panya ko a abro no mama kra